Arefo yamamo akwaba eba NYANSAPO kasa mfonyini so ene nso yasa ehye biem igiri se mo ho ye yenso ye ho ye pa ye hyiase yasa de musi nim NYANSAPO kasa mfonyini efa no ahyenso de ne ye ba akopɛ amamre ene ho amane abakwasem de editie ɛwɔ se wotie de ɛwɔ se wuhu no enu nti ene NYANSAPO kasa mfonyini ɛwɔ yi enu nti na abre bia no no yesre wani de ni ahobrase na yahye se wadaroma enka bomode na subscribe share na like na ja wadwe nkyere fato ho no mo share wo be subscribe no beboa ama mfoni bia de betum no ewa na wadoma na bom kren na wonsa aka na wadika nya bi ahwe wo bomode na wo share nso a wo che e de ama wonua bia wonhu ne ekoso a ye kira bakwasem amamre ene ne eka ho a wonhu bi no sabi ono so ahu no ahu ninchi baabi owo se ne ebe ya onko no onkonko yira ewo dwabo ase saa nso na abo moden na wo de wadwe nkyere ne to wo no mu a eboa ye ne a ye di dwumadie yi no ema etimi konkan ne wo se ye sachire mu no ye sachire mu ne ewo se ye fa ne ye de kan ye de ho ye fa ne ye de kan ho ne boa ye ema menu mienu ye nso etimi etumpon ma adwumadie ye die no etimi konkan enu nti na ye sere wani die se obeye we nyina ede amaye Ewie se waye ne seye na NYANSAPO wagye se san badwemba no na ye ka mo se Okomfo Pomah na kache na boboa no pe na ye wa koku ase nkomo ye de ebremu yi na se de da ye no ya berewa yenko na yakwa akoma na kwaba na afe ye bisan se de nimpom sitie ansa na ya mohu senti a enne yi ye wo Okomfo Pomah na boboa no Okomfo Pomah eja mame na humpom ti se na nanu adaroma obo ade adaroma na musumo mpaibo a mo de taa mechi yeda nananom ene obo ade ase ye ko school no eno ye nwomam de a ye kosua ye yesua esun ahodo ye ne a ye akankasa na se twi ne de munim ne me kan yi a ye hu esun na ahodo ne se ne sitie na nenye buku mu de na ye ba ye ya ba hwe asante ankasa na ankasa de no de enye buku mu de a obi atwro de ato no sei ena esun no etie na sei ena na sekire no etie eni abru ebebo nkomo na afi no ye bisebisa ne bi na wabomoden akire mu de amame enu nti dimachie ansa na ye be hye nkomo na se no ye bekọ na ye de ani krutwa wisi ahwini mienu sentam yi ye de akọ ya danse die ne ye de adanse ne akọre esun ahodo a emabi binuma no omo ye kuna ebinu anu wo no musu wo no dofo bi no sani ne sitie na afi yaba abehye nkomo no ase eno no wahina ira brantoma wadanani ede akyere twafohene wadanani ede akyere ne sana na ade atomani o ade atomani Enibre aba wahene yereba wodru babia na wagina wose asamiya atono a chese enna fom kra Ewe yakwa abade a se wadika ehu dwumadi a ye bedie no de ye pa akere dada enu nti na ye se meni abrewa ye nhye da emre saa ewo ho no mo abrewa ye samu akwa babiem ene de NYANSAPO de abebom ni o
yenim se esu ahodo ekoso oba Asante mantem hanom a ewusu ahodo a yankan kura no yenim se baako mienu bi ewo honom nenne no ne yepese ne udi nkomo na yebisa maako na afi uchiri mu ede kire yeye obi bebisa se abrewa edien ene benabo benabo eye esu no ni nyia no enu ni di animu fi say asamba ni yeboso yesi asmesi ewu anade ese na esi obi ari bue ewrade ye wanwani na chese ye bobna no bi e bobna tiegu obi kura timi da no hoto fom emurumu ne ho abra ya besese obi afirimu asem bi asie odofo bi awuo asem ye bi ato obi ato oman no ato kuro no chese wo man ne de benabo na eno ne is few pay di kai e bobna ena ye will be so say wosuya mesupo hini no obi timi sua na chese afi akekere no no ho ano ne nisuye ba ya ne nkwara nketo pa na ete hu usesu ndu akra wo kra wo dina ne nche wo retimi ho osua mesupo hini no ena ye wo ejaadwo no ni wo bi a ebi a asem taato no ana wadi ye bi enti foforo bebo mu no wotena se a wo bo ebusua ni nyina dwoye kase obi adwo a ekese obi a wosu yiyi nsem afi wa betena watena bi kura no osua afi no watena baabi no wato no bo ayiyi mu maako asimesi otwe gaadwo amna ya awero ho ni otwe gaadwo pa entimi ni eminim ne benato ena supoi ena egaadwo no na emo ni nyina so kire se osu bitimi aka maame Pomah na ne na ayesi na ne nsa wa ha eni tiri wa ha enso so oye maame Pomah ni pedua na eno ani nipadua no enipadua na kwa ne bi no ene ne nsa no isu no ne matwe eni egaadwo ni supo eni bra no isu ni ade kan ye gina ho e fenisi wusu eji abrewa na wo kan asem bi se ye fe ne se benabo no na wo kirase se asem ye bi atukuro oman ebusua obi afitia jesu bi bobi ande ye bra dom enu na pisiko bo domra ndi dwane kono ni se wo bo domra enu no dom ne bomu na ye bo bra no de e fre no domra dipa dom domra ekukuru ho nya asem kitu dom wo ho nyine su asem de je asem to asem si de so obi bo bra no bi enu twe besi sa anwumwe so se ukọ ni titiru eye bi ase aya na ni titiru no se funu no da ho no bon se eye mu otata wonwum bi aya na ombo a etimi ma enipa ebo bna etwa adwadwo yi pa we ye owe aye enu no ye adoafo no se wo mu begura enu no ne se wo mu bomu a ebi atene ho ko ba bi a na odi birike ba bi ayitwa agoro no na wo mu obi tibi ko ba bi se bi ko pe bi adie ana mi ko gu nsu obi kura ko gina ba bi edi na home enti no ye frɛ ne se ye bo aho ye frɛ na ho enti watia mu ye wo aye no wo mu agiso ye ba mo aye wo aye boni o Fredi ajimre
Akan ye bia ye penyinasa. Yay, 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 oh, oh, aye, aye. Ye, ye, we are bonio, aye. Ye, Oh, we are bonio. Afraid we are Jimmy. Akan ye bia ye penyinasa. Let's say, I feel that when watch a man swab up to nature say, yeah, the I have seen a day was so akasa. Chanty, we be out on and now, no, do not swag go, now, see now. A tumpano. ma shenen so pasa and say, a do sabre na. Any pet me a bob beneath. Aye, a aduano, agora aduane wo hono. Asante for enyina so bi pa ya didi awerho enti se santini ba ukọ baabi ya guru se de benia do atwini bo bi se gungungun na awerho at once no wasesa Ena nwum we na nkasa na ye to se wa hwe ne nso a se de memehu na menim ahwefo de eduru baabi a se de ntwene na bere wa wuchemi gungungungungun ese wote wonoma eno an pusu na make se santini ba kan wa na chese bibi apusu mu amu se bibi isi obi kura ho etimi tu no no de asa aginam afi adwadwo no nam so pa no so no wadi su ni awero husu you soon be a ahomache esi ahomache soon di you soon ye forma bi ane maame awuo di ahomache no a ye siri pa na ahomache no beti sa adoafo no bo ahoya no so di sun so enu no we bi hunu mi sun yo na abrewa na chese yade a ebo ema enipa ekenya enipa ema twisu ne ba obi ahye baabi a no wo hu se bibi esi do obi e ba dani a yesese yo no won so de de atotum saa na ko akiri afi yenhwe adwadwo no eno nso yesun be ya adwadwo ne se ebi kura agofo ma no ogo ne ya todwum we eni ento na nka metobio eni ento na nka metobi ye ni eno eni ento ae matami nemu yifo ni weni matami nemu yifo ni weni ae ni eno eni ento ae hono na awirho bi ahyekyero na afi wo so to na wo kai na me maame na me papa na me nua na me wo fa na afi wo kenkai no edi su eti di sue woro wo ntiam kese kan se de wo to dum kakra yiyi o twa jaaju na se adwadwotwa no nte se bena ye de yensagu yetie bi brana de sa aba foforo na he no an ye na de ya dwene ho no esu no esu ni bi wo ho a ye dwene ho ne yesu na wakaiwi no wakaiwi awiro ho no ba sa afi ne dinu ne ba na wo bobɔ ni nyina se wo to dwom na nsu no wo su ni nsuei ese wo twa agyaadwo anti se wo hwe adwadwodwe twa ya ye kan ya asante ha wo ba anwum kro no wo mo anwum bia na eno nso abrewa wo no mtato eno nso ma hye ne nso ewo ayia wo do na se edu wo no ma metahu se adwadwotwa ne bi anse mai no mo nsa deda wo no ma yase na wo no dada ho na wo moto nse wo se ayi ye nya wo ni awo awa ma besie wo no ye boma de wo wiye no ne ma ya gura na ne me besi dwom asa no na ye obebo enya wo ni awo awa ma besie wo ye dikato awo ye awo yo awo ye di nentina ko ye ni nuaba so awo ye di nentina ka ye ni ye nuaba
yeah awoyo yeah awoyo awoye di nentina ko eni enuabo ehọ na ye de to aso nya awo ni awo awa ma besie wo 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 awa ma besie wo awa ma besie wo na besie wo awa ma besie wo yo let's say ne mane ne nananom ni igudum na me no anya me de bibia me ka ho asem say awo de kiyesi obi ahwe wo ama wo sia fifire no na so ahwe no ama ne si etutu na wo betena hwa eneku amanfo odwon nyina no anu no o maame bewuo no obekọ ayi ye bebe na yi o papa bewuo no ye beko na yi no akodwon kuyo na nukuye ma aba no ne atonya awo ne awo ebi amaami siti we kom na de no ohu amane papa yiti wo kom de no wa amene duane eni ne dabre enye fe osode obi wo akoto no paaso oba panimu ntime efira no no basa wo hunu de etire ni nkokosie na so senka ne bato bi mani fira wa anto owu ye ya hohore ni sei kofu obi abaji be 60 million no abede da no apopuma duesia ni ete ho apopuma duesia ni abede da no na o aya ade na awo ni awo me de nkadwom no nka wose yeto no sei ye nya awo ni awo wawo na ba hwe wo awo ni awo wawa ma ba hwe wo ye nya awo ni awo wawa ma ba hwe ubedi di kura nya awo ni awo wawa ma ba hwe wo so ubedi dia eye wo ba nti awo no ne se wo ba hwe wo enye se wawuo no wasie wo obi a woni ba wo wi ayesie no sa na obi a woni bi wo wi ayesie ho wo kra betu no owie no da ho opra wo nzie no wo besie no na emom adidiem wasetrem yare da ho wo kra no wo bem wo yare da ho enno yes wa ya ade se ye ke na me ka se edu wo de frɛ bi ni ho kra na ni abiri no wo twa no bo sia kra obekọ akọje onisi onya akọje maame no be fie wi a seti bia oni bi kra ebi tia so enti no ewi ase no aye kan obi no obi kọ ya na ye kan obi asem bi to me na edin pa enti bi gira emani hunu no mu ano na me kenka nsem bia na tete ho no na kane no papa no tutu dwumbia na dwun bi tu nti to ebue menko obi medimejemu oba Pomah mi yede ni ai obi medimejemu ebue menko obi medimejemu edua na ba mi yede ni ai obi medimejemu ewura no mpanyi me mo okro no da mi ni ewuda mi mo oko wa da o ya no we yenti ni ede mi kure amedan kwa bedi mejine mu ai obi medimejine efieje wa bedi mejine mu ai ni medimejine mu akuefi ye medimejine mu edubro ni bedi mejine mu ya no me de ade mi kure we hia ne to mama de duase edubro ni akagine mu ebue ya de mi kuro amanfo ya de mi kuro obi medimejine mu wahu echire mi many biti obo say there bi say de mi se to odwomo no no na wo se na mi gusa wo ama areho aka wo mu wo be chese bi anka na aye panya nke yese mi boodi e kane there bi ana bi gina na me to sa adwo no no wo na ni ho wo ma hokra wate kra wa ama ebi asimpanyi si e wodi yesuhwe nanim a isuo ba nse wo de e ka wo nkwa nkasa anwum no yensa akyehye no foforo ne yensa kyerɛ mu
na mum enkoye se awo enne se wawo ama besa na se obi asase so a ti wudi anti wunidi ade bia bi pa wo ho pa bi kwa na ya de ketewa bi ebi a wutu na akwa ha kora wo benya bi na so amunamuni mu ye a woti ye den awon se na me ye adwun bi se me pese me ye adwun bi a me de na na apɛ edin eni wudi ni ba so fi se mpanyin se de so ne betiri hu dwom no ho na nti matu be bo ye hwa adwun pa bi a de bia me yi ato ho na dipa didi wie ne nkasa wie abron se asema wo ka kura sa ye besua ade nanso asa akwa ya afutuo ewo mu ne se wo asase so kura na se wo nwoe na bia abekọ ayi ase because e ma ne bi kọ ayi ase obi a wo nwo bada sa anwom ne ba otimi di areho enye se wo nwoye nkwa na emom no betimi afa obi de kura na wahwe no na wono nso abehwe wo enye se wo bewu nkwa na wasie wa emfaso ne se obi ma asase so wa anwoda nanso nam se ohwe nkrofo ma ne waye mere dade ma wono ehwe no eno no nya se wawuo nkwa na oba wanhwe wo abefra ukente edi sikapetia bede da word wakono eno na kire se wawo ni we na kire se enya awo ni awo no wawo na wo be asie obi ba hwe no asie abro sa de te so wo bi a ya wo de wo dokru 2 cities kra wo to amene di kra wo nto de wo kosie ni maame ewe ebusia na kire se eno nso ho asem no enti abrewa eye afutuo pa eko na sa asem ya ye ken na mmadwene atwe e de aba besi anwum bi a aya na eno nso ye sa ete no eyi ase metati se ebwe na ekodu ba bi o se yawo medodo ama aka me bafu a ewa asuoja mete sa anwum na aya na me ra ho yi pa eye anwum ba no eye no nso ya adoa no munwum ye bi aso obi atimi di na ma ne hunu ekoto dwom se na me ka se me sai dwum bi bobo me mani bi ha na ese ebue ne ya brabo no ebue ya wo medodo aka me ba ku bafua o mi ade o maso ani mo atwa asue di ampono ya kas waso ani mo a ya bo udina ama ade abetwa asu bi ne kora no ne ya kan se dimbo antimi watetontom na na mo antimi wa ni mo eye dimmo ha ne yakoye ne se maso ani mo atwa asue di ampon chesi ya bo bi dina ma de atwa asu bi ne kora minya ase na obi say ni na dia na mu ye na musima ye de ni wo ai oya apenti ma kwedi abene ba say ya mi ado masweni mo twa sue di ampo ni na agoro na mu di na mo di agoro na mu di oya apenti ma kwedi abene ba say ya mi ado masweni mo twa sue di ampo musima ye de ni amanfo musima ye de ni oya ya wo medodo akamba ko befua o mi ado maso ni moja o ai se maso ni moja ano so yetime ka ewe kra no ye ma sa wan sa am se kencha se fo na de na mu ye ai ke manfo na de na mu ye ina na sa wan sa wa bere na mu die mu die wa bere na mu die o oya apenti ma kweri abene banane no ado abere na mu die o ai yes ajumi ma sa wan sa ese abrewa enwom dodo na yete ne titru nwom kro no etoda efanwa yete no wayase efunu da ho ma etwetwe areho bama obi anka wonye na dwen se ne suo kura beba di ne suo ba no efa ye nkrofo bi ama ne hunu ena anwomtofo na faso di sai nwom no tie obi wo ho asem bi ato no na ode aya na ode akeka abu na ode sai dwom na maami bi okurum ha
na ne nua wi na ne nua no ya baba wa kakra wu ye no se de hie maame no nti adowafo na egoro no na wode ntama moa no ho na okosi idwo no akokwa sense bo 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 ensi abomie mini ataba ne metuo kokwa sense ye ensi abomie mini ataba ne metuo kwa sense bo bo obaye ma ensi abomie mini ataba ne metuo kokwa sense bo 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 ensi abomie mini ataba ne metuo wini makoko e friend na sense san kokona wonom ntakra no no ente se de wo mu de yede da se apagya bi no eno ne akokọ asense no ne enhia bono a oni ataban odi tu ono na taban kura yedo do sei sa enti ekire kura maame no be ye ni dini asense wo so wabọ ni din asense wo so wabọ ni padin ye ni dini kura ma ni dini ye o ma no so katai enti saa no nyina no eye ni bedie na ye de ese saadwom no na obi wo ho ano abeto ni dwom ayi memai wo mu nana na ogurado wa pa kuru ha do ano ka ho ewieye adwo ba ka ekire nkuruma ada same obi enim na ewieye o ewieye adwo ba ka ekire nkuruma wo obi enim na ewieye kura ewieye adwo ba ka ekire nkuruma oda sani mo bro obi enim na ewieye o ewieye adwo ba ka ekire nkuruma obi enim na ewieye o onso no dwumo to ye no enso be ye adwum ne nkrofo bodo baabi ni titiro sefunu na da ho a wo motabo pa ya bie so foforo no ewieye na atwisun no ni areho no ena ne maame ne de adwo sewa adwo sewa bankonoma obi nim na ewieye ye adwo ba ka ekire nkroma obi enim na ewieye wo mu papa maame no de obi ani abede no eno na wode obi time de todwon obi time de kansem obi time de gene ho ntam se be come da sei me come amani hu ni gina no ya asem wa atu nipa emu oden na ya ye be yende yesi osikani ho be kire no ni wohiani so ebenya no ho a wo mu nyina ye ntam ba akopɛ ene se minima brewa obi a wo sika na afi wakwa aho kire mu na wohiani a won so abenya no ho no wo mu mienu nyina agu ahome kokko a ye ntam ba akopɛ hado wo se me pa mini ne akoye ayidi ama afanu ni nyina sense na miniska enti me pa na ne menya ska yi me pa mini na die mehwe nanka die mi die kura abo me na die won so wonya no ho abehia no odiska tomprada me pa mini odiska tomprada mi yanka manfo mi pia ye boje me so na die ni pehia kura me ntimi nko ti yesi se wosikani ho be kire no na wohia ni so be nya no ho a wo mu nyina ntam ba akopɛ ayafo na chese enunu ye sha ase na eyare ho no kwase metie yi no mani nyina atete mera ho esanse iguso aye na o kaka wasembi ene niema bia ato esun de untimi nyesun wadesua abra areho entimi kanse enwom nankasa ye de eto nankasa no etwetwe areho banti areho kakra kame na so mo wo hoyi na ye wo hwedie ye bedi dwumadi ndi amammo ye ne abrewa Pomah ene besua ade sebie kote de bo ba ko na de akum no ma ba esem yensa ne de bro saa e wa hayi ye hu sun nkiremu ye hu nwum bia yetimi eto ebre de to nwum no enwum no ne nkiremu na afi abebuo bi ene sede esi ekira ne ko wi akire kura de odi aka akire ene osikani a abehia no ohiani a wabenya sika wonom ntam kese a wonom eka mepa mini erie se mepa mini eye ba akopɛ eno ne mepa mini ti se mepa mini edi a ene na ha ene nyansapo kasa mfonyini
adesua ne yɛde ebramo no yɛde AC subscribe share like neja wadwenkyerɛ efato efa emae yarefo nyina yɛkyia mo na yɛsrɛ nyampa de mama so obɛma makomanim yititiri opanyini Kofi Nti babia wo bia NYANSAPO ene oba panyini ene crew ni nyina yɛda wase ene yafutuo ni nkyerɛkyerɛ wo de emae yɛde mu sia yɛbɛsa ehia da bi midi ene yabusua panyini owusu aduome yɛma mo nyina mo ene hwɛ Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO aboa ntakra na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi Nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo ya